Zanetia Obrati Sapawa Ubani Munanyada Meda Mechire Mabo Ibiana Bedo Obrati said no Ubani Munanydia Meda Mechire Mabo Ibiana Bedo Empany Fuakayo Near Wafujuni Kai Near Wafua Pomakai Osia bedroom rebino Okusi ebepu adwe Amoku anwen kate ebiem Nkurachira befuna agyinamwa akukọ nkọ di eburo biem Sansan kromansi onchinchin kopem kukoma Adu bechi kwadu Opro ni abebiem Nkurachira befuna agyinamwa Okremen chinchin kope dompe biem Samuel mienu Ombeka wontira bom Omubeko yeji Akwafa adwene patre na yakoma yankanso yakofa nantwinam wamu besiesie nam yagu apampa so mo krama so anami emfifra eteno agyina mwanso di akire enamo nanso obi musane buompo no wato ewiase minianom mmemmere dane o enti Sunkwa na hwade ebedrum rebi na krama esikoso na mo bewunu se agyina mo aka ho ana opai Mini Sunkwa na hwade bedrum rebi na krama esikoso ye ho na bewun se agyina mo aka ho a wopai ye anwumi ase kire nyina kire se emre dane na enu di wanyo obi a wubu ne bukata wubu na bisa memfa nwumi so nka nkyero se bredane na ya eni so obi asabe mpredu sa wadi depen na china bi ebeye nsem bebre djumedie ni live obetimi ahwa me live ewo YouTube DJKA Nyansapo TV DJKA Nyansapo TV uko YouTube sesi ana djumedie ni gusu a etwaguo obetimi akọ na akora wakọ akọhwe me live kwesi ada bia djumedie ya de bra osere bakasa fidie so ya to di ni Nkwankwaanuase aha ne adankomasem na tete dwom a atwamuo ye body kaka wodi bitufo adwumi nipa wo so adwumi ye frɛ ne papa Aseibu Amanfi 98.3 FM Messi akora ono na bo adwumi na adwum no abodi na daso ani Sunkwa minu ye Sunkwa ne nsu ade wate nkwa wo hia cha bibia wo nkwa wo bibia da bia me kan asem wese wo hia kan e de anya ya na emom hia di akire ni asem nanso se de tie biada otwadi ampo Nyankompon kwa me basa yi adomte ase de ebere betimi asesa emre asesa ebia ne na hunu ne sa ache na so benefo se achia na mu wo hoi esena bebuo bi ade dwumadie yi me de bro kwasi ada bia e wo seba kasa fidie so na momenam am wo YouTube de enne ene de di kane a mo hwe dwumadie a medie no ba kono no yato de Nkwankwaanuase da bia me kan asem we se 98.3 eto dan samwa ya na me kan ya no obi hia na agene firi bibi mi mu obi hia na agene firi awade bɔ ne bi mu obi akwantusam na manne eda no so ebu no kon enu nti akora me betena sese yi a ya na me pese me kasa na wonso hunu se achia ne mui anakwasam so obra ne du asusumpidie me pese uti Aseibu Amanfi nwum ya wo boy na de kasa kire wo ho na hunu ne se achia ne mui esena bebuo bi ade Aseibu Amanfi se me kan tworo se Sunkwa na me nsu ade sanse bedrum rebini na okra masi koso na mo behu sa agina mo aka ho a wo pai enam wo ha na nso obi musane buompo no wato ye nyina nso edim se mo amienu eye mo anko mo pe nampa ne ba ne sen ena kna ma hye nam madi na mo adi akire emo no mpai na nso omunya tofo eno ne kire se wiase bredane eno nti se nei se wo di da wo twa obuafo bi agya bempa bi a wo boa wo wo yire pa bi oda wa chime na wasi wiye na so so wagya no wo mfa ne nya hwe a
Adama ya no ahwe ni yie sanse mre etimi dane se wanhwe ni yie a unhunu ni yie etoda na ahwe ne nkon asa ne man wohwe ne nkofo bi yɔ ne nkofo bi kyerɛ asa sabi wiase ne so wɔnom nanso sɛdeɛ nsuo timi tɔ ɛma fɔmfɔ no saa na awia bɛbɔ ama fɔm ayɛ dene nsuo abɔ nkyene nkuta gyina baabi ano ɔsere na ne wura fi so ɔno nso wie baaba bɛbɔ ama ne ho akyere no yɛntie dwom ne kakra Aseibu Amanfi wɔse Sunkwa Nkwankwaanuase ne ɛwɔ nyɛ nkwankwaanuahunu Sunkwa na radio ebedrum rebi na kramesi kuso na ubehu se ejinamuaka nwa na wopai Sunkwa na radio ebedrum rebi na kramesi kuso na mubehu se ejinamuaka nwa na wopai achiane muyo na rechichre wo uwa na wasaye onipa behu afere achiane muye na rechichre wo uwa na wasaye onipa behu afere Aseibu Amanfi sa achia na mui awrachichire wom uwa na wasaye onipa behu afere yentie dwom no obrati sa pawa ubwani mu na nyada meda mechire mabo ebia na ebedo obrati sa tono ubwani mu na nyijia meda mechire mabo ebia na ebedio empanifo kan yo ye wafudwene kan ye wofu kan osi ebedrum na bi no okusi ebepu adwe ama oku anwen kate ebiem momone akukwa nkori eburo biem sansan kroma se onchinchin kopen kukoma adu ibechiri kwadu obro ni abebiem enkura kira befuna gyinamoa okrama chinchin kopedo mpebiem Samuel mienu ombeka wotira bom odum bekwa yaji akwafa adwen patre ne yakoma yankanso yakofa na ntwinam omo besiesie nam yagu apampa so na okrama so anami emfifra etino ejina mwanso di akire enamo na so bi musane buompo na wato ewiasin minianom na emre dani o ebenifo akayo ne wafudwene kan ne wofu apoma kan enama fo amfa nyare ye kro ne ebo ne nkontre kwabra wusue na nya ne ebo so nyame enkuye ne a ensem nyina besi animo enti Sunkwa na radio ebedrum rebi na kramesi kuso na mu behu se ejinamuaka nwa na wopai Sunkwa na radio ebedrum rebi na kramesi kuso na mu behu se ejinamuaka nwa na wopai achiane muyo na rechichre uwa na wasaye onipa behu afere edwom no da bia meka kan tete dwom sede ne omusimi bonnwom sede ha life nwom na sibi kro na famu asam na ya abrantia na ababawa na wutie nwum ya ema wutie abrabo ase unu sa abrabo no bibia ye nkakra osie bedru mrebi no okusie bepu adwe ama oku anwen kate abiem enkura kire befunu aginamwa akukọ nkodi aburo biem sansan kroma se won chinchin kopen kokoma adu ibepu kwadu opro nya bebiem oso okanaman so nchinchini enkope dompe biem na samwa ne mienu beko omutira bom kofanam aba beton ama sebe obi musane buompo no wato
no wose mpanimfo kan ne wofua poma kan ne wofu dwene kan nanso na amafo amfa anyahwe Aseibu Amanfi se ne yakɔ ne yɛbɔ ne nkɔntene nkɔre na mmom nya ne yɛba na de yɛ medane so ɔsese onyame ankuyan a nsɛm nyinaa besi anim na bia meka sɛ mo ense me nuanom ne esie bia si nipa ani so yesie bia esi nipa ani so wo ba na bewu obi esi nipa ani so awade na egu obi si nipa ani so adwuma ne yeyi wade esi nipa ani so enu nti bibia ni hɔ a ensi nipa ani so enu nti wodie na esi obi ani so no me ye ntwetwew enye kakra obi nso de besi wanim amwo hu sɛ de yɛkorɔ adwuma ne title eye sunkwa na me nso ade me nuade na wusu akwantuo bɛma no so wɔ no ntena biem wabo ɔbaa bi ho kasa bra me no kasa yi wɔde kwasia ne sɛbe mpraduasa wɔde da waseɛ ɔto ho nipam ɛtɔ da kura ya na yɛ wadwen sɛ kwano aduro san so hwɛ sɛ de ne ɔbaa yi baabi ɔbaa bɛgyina na hwɛ baabi a wofa no a ya na akɔyɛ abrɛ hosɛm woyɛ ho hwie nye yie menua yɛnsunkwa ne yɛnhwɛ ade wate ɛno nti dwumtoni Charles Kwadwofo so ka asɛm bi wɔse yɛntɔnsɛm fa nhyerɛ abusuafoɔ nanso me deɛ me mpaebɔ ne sɛ Nyankopɔn to matamfo nam sɛnea abere bia wɔbɛnyini na wɔhunu me nkɔsoɔ da bia bɔ mpae a ne yɛwɔ so wɔtan wɔde wato tankuruwa mu no wode bobi ma no na ka kyerɛ ɔtomfoɔ Nyankopɔn sɛ wɔma ne nyinkyerɛ na mmom wɔnsesa wo hyɛberɛ na kyerɛ bi no wɔde adi adanseɛ wɔhunu sɛ nipa yɛntietie nipa anim nipa nya kanka deɛ ɛno nti mehu obi ada bia ya na meka sɛ wɔtete ne ho kyerɛ nipa a sɛ nipa no ya na ne ho yɛ me mmɔbɔ Nana Kwame Ampadu ne yakɔto na twene nnora no menua dwomtofoɔ hene Nana Kwame Ampadu wɔde wura mu mmoadoma nyinaa bɔ ɔnwom ɛne wɔno kora wadane agya hɔkɔ enti sɛ wo afei na wo ba wadama sɛ yɛmfiri saa bere ya ntoto nneɛma yi nhunu sɛ bempraduasa ɛnam nipa so ɛna yɛfrɛ ne sɛn nipa ɛnso atumi agyina baabi yi a ɛbɛha adwene da bia meka sɛ nam ahoma so ɛnam dua so na ahoma hu no soro nanso nhoma ni bi kɔduru soro na akɔyɛ soro kɛntɛn na akɔgye abɔ so waboa obi na saa bere wɔ so wɔ mu a yɛnsu nkwa ne yɛnhwɛ adeɛ afei yɛntie adwom no mu yie akyea na mu yi Aseibu Amanfi no Nkwankwaanuase dwumadie no asugusu a wutie sereba kasa fidie so na sabre akora magyemadwa kwasi ada bia wa abra bodumienu kofem se donkro bebo yede donhwiri na di sa adwuma yi makora kwadu am di dwumadie ho tia me ebra ye keka funu ne keka koma adaka mena ye keka madam pai tiedwom ebra ye keka funu no a ye keka koma adaka mena ye keka madam pai onipa wa ye de dan siesie ne pepepe na dansa boe de ne bekwa koma adaka mena enti ebu baby se ye keka funu koma adaka mena enamafo emrento afo muntie masama meken ewi asimu ebra dane na sede ya nantwie ne padua nka ne sisi achi no sanso na ni gina bia ewo konfo nsam umu ya unim ni obenya enti emrante ne ema no oba mitimi show be ma bi be ma no dwene ka wa bon ho a se wansi abotra pa no akwa na no aduro ewi asimu du nsam nyina manyam ya wawie enti ma mi ata one ne ba ofa ya wansa empa ba banka tu banka omu firi bi pa ya se omu na ka o ma sembisa so hie ni kasa o hie nti na nu nsi ni nyina firi sika sam
Empabo no nyame pabe yo uswe so nyame enkunya ensem nyina besi animo enti Sunkwa na Awurade ebedrum rebi na kramesi kuso Aseibu Amanfi sa menka ntro se bra ye keka funu no ye keka koma adakamna ye keka madampan si ye keka funu a ye keka de konsamampom de ko adakam de ko amenam na emom ye keka mfa mafie ye mfa funu nkoto dem Oso onipa wu ededa ne siesie ne fefefe na enso dansabo a ye de ne bekọ akoma adakamna funu beden na nkwa amenam enti ebu bebi se ye keka funu koma adakamna na ha na ye mede no wo se na amafo Mmerentoafo muntie masama mekan mmerentoafo emema mo onyere ketwa nketesi asabe mpraduasa mo onyere ketwa ye yere mo enyere ye yam hwienye yie muntie masama mekan wose wiase mebredane na sedie ye ya nantwie ni padua nka ne sisi echi no saa na eni gina e konfo nsem maame unwu ya unim ni obenya wate papa unwu ya unim ni obenya emrante ne ema no oso oba bi timi show ba ma bi Bema bi timi show oba bi. So ensia botira no akwa kana no aduro bema no dwene ka wabɔ ho. Ababa wa no hwɛ enuane a wano anku nuane a wase e de ama abrante no a. No person kana no aduro. Na nso wi ase modu nsem nyina makakraka ya wawie. Da bia masema me ka kyerɛ wo ne sɛ ewiasem so ohia ni kasa sikanti na no nsi ni nyina afiri sikasam gwete kudi nanso mpaba onyame pa ubeyie na meka asem ya kyerɛ wo se wo a wo yere tete wo wo a wukunu tete wo wo a wabu obi akoduru mpempenso bi asabra nipa no so wonfi wo wo abodi wo susumpidie kuna ya yewudi koku agya wabusua panyi atwa ntom esi ne boso ye wa abra sabra na wukunu te hasu okwaye mu no woni ho no unye obi hwe wa adwum odo watotankuru wam sofo ketua bi aboa yi ne yema boa sofo panyini bi ene nim no ebra wo betena akumase so wanhia wo yonko no asabren enko akwa no adura awu wankasa odi adanse se okwa abrochire wadamfu ni tu ni dem de ma wo wone ne yiri tu mpa so ne de ma na no wone ne yiri da fam enei waya ageman waje ho aboso e ka won kokora na nke abona bagana wo sai ni pe na me ka kire wo se empaba ne nyame pa eniema be yi ne se nyankopon ankuyen a ti asema meken sense nyina be si ani so oyefo be da akosi be ya akosi den emire tie nti na ense ne ho odene hweniema bi yi Nkwankwaanuase aduro na nyo na abɔ ho Nkwankwaanuase dwumadi akora ekira ya ma woda kina eya akora ma woda na da bia eduru su sei ya na kina ma woda no kora san yesoronko kire se esense me krada se me yekodwo medamu ase medatwedi ampo nyankompo ase sere bakasa fidie management emu nipa ye nyina ye adwuma da bia me kasa so ye adwuma wo ba bi na woni asomdwia enam adwuma so kura ntia ma obi ahwere ne nkwa enu nti se duru wo kra da na se wo bɔ mpa ya asre mpaibɔ e de ama ho anu asre bia ma adwuma wura no onwuma yefo sanse so nya asomdwie ye adwuma na wunyina nya nkwa tenten wunya sika ahwefie ti da bia na bantama hene me dana se baafo usu amankwa etia na dama dana se de ketrema da abodwe ansa na medidi baafo pia o abomu ase afa santema wura utumfo setu tukwadam na atekra wire kuru ne bra wire ngoma so kase mpura na epunu menhia kotoko hene
na se tu wadama onana me chiawo ma chia nsanten hemfo mo amutie me titiriw madofo a mo nso mo amonone a da bia mo hwɛ me onyankompo nhyirawo ebia na abɛpere obɛpɛ so obɛfrɛ me no aka bibia kyerɛ me wadama me wia me de namba no bɛto dwa na nso atimi afrɛ na emum saa bere die namba wo frɛ na wo de aba dwumadie soɔ na nso aka wo de 0552 944 922 0552 944 922 namba abɛfrɛ de aba Nkwankwaanuase no 0552 944 922 Aseibu Amanfi wasi Sunkwa na me nsu ade ibeduru mre bi na krama asi koso na ho na abehunu se agina mo aka ho a ye paye ma me nkwa ahoma no so na afrefo a ye frɛ me ne wonom entwetwe nkomo nya abotre na me wia akora me de me namba no nso ama wo na bia na wo bibi ka kyerɛ akora wo frɛ me a me nso mefa na me ne wadi nkomo hello abusia odi ni ba bi aka se free Madam, I see a frog saying, hello. Yeah, my main for you, hello. Hello. Yeah, some more. Me who may Jimmy. My main has a meet me. Ene wonum abonkoma wonum efre na mahwesi betumi abonkomo kakra e wotete mo hello Aston majo so odini ba bia kasafre e kasafre aton su bokro yo wada ma ne frau sen e fe mo watchere ma mintio oh no amara ho pa adena abra ho baba me na tio so ni wajai onu wajai ochere mesre wo fra no am afidie na akofom nya sa mintime ne won kasa e ba sa akokora na motemaso boa wadama won so fra ebra so 0552 944 922 0552 944 922 ubetimi afre na onso waba ahoma no so na ye no atwetwe nkomo me so de adwumadi edi ho no eye St. Lessons ma memfa we hello fa eba jodin ba bia kasa free e fe ya mpedi no fi bands ma mo chire ya yo papa mpedu ma mintio ya mamu ni ejuma pa e futu out de mai na so ampedu na ile tu mi ho ampedu o fi wu na timi ankobi ya mo na mi so mi da se nyame nshira wada ma afra no ama ahoma na kofom hello said ya mote maso boa die wada ma mintimi mfa ofre ni bia biem jeme na ma ne bia na apesa ofre me duruma woda sema waka bibia kyere akora de ode baba bia mesom sa na tie me namma mi ankasa me namma ne 0244 547468 0244 547468 0244 547468 aha enam di dwumadie no me di AC Aseibu Amanfi osi Sunkwa na me nso ade